Yesi sebi abosomsom ye nkwase asem. Ene ye Kristo sum nso ye agimisem. Kristofo na kasa wo mo kasa no sebi ye kristofo no mu bi. Kasa te se de ase o mo nye badwen bafo. Se bosom nye obi ana ofa no. Dabi bosom mfa agimi ni da. Dabi bosom mfa agimi ni da. Yenti na me kasa. Nyame ne bo bibia wo wiase. Bosom betu nyame. Eye hwan ne bo bosom, hwan ne bo soro ne asase. Ensuo hwan ne bo ensuo. Ye ta no konfo, me kom papa, me kom me maame. Dabi. Ana me kom Yesu asuafo ni bi. Dabi Judas dabi. Me kom asuo na nyame bo ye no. Obo Bible na ka eka me ye nyina ye tibise Nyankopon sei obo niema nyina wie ya obo nsuo no. Wode ne sunsun kobutu nsuo ani. Oka so wode me ne kobutu nsuo ani. Ti e kire se ensuo sunsun bi tim. Opon obo Adam Eve kura wantimi no ma ntana soro ho. Na atayi mu nyina wo. Ayi politicians yi ye amu manfo ne nkofo de da wa asori dan yachi ne pulpit so. Omo office wo kura wo obo obi dogi o akore obi okore nkofo o butu table so ho. Na nka first no kura de ne ye friend Bible school ne kire se ye kwa kire mo tatis ani twatis. Mo se mu kotieti agurus na mo fi se nyame wagimi. Yenim sa akom fitete ye behu ye nananom de akom ene behunu ya me yenyini ya na nse bi mu honom na ye hu se Kristo suma bebom na Kristo sum ene akom no ensonsuye be ne dem yese obekom na se yese obesum Kristo emu de hen anase ye nyina eye baabi ba ko ni nyini se enti ase anya adwuma wo mafa ebia wo so afa enti ase anya adwuma enti na sa me mato ache na me ne be bonkomo na afa yadom musuko ne hunu baabi akom firi hen akom na to aso akosi se yesi abosomsom na nye ye no krese nya na eye ade enti na ye ne no so ye tie nchwehwe bebi afrim ti wo be subscribe ama me na afa wa like video wa dwenchwe na wo to comment section of fefe na wa share no dofo bi anya bi ahwe dia ne nti ase enya nsi pinsi ta no no nso enya ne ho enti ase na me mo akwa bebru meje osopa apom te say ejamada wuruma ahoden ho ye do ba de ase ye nso ye ho ye pa akom fitete sa ne tie nana minim se wudin de nana anto amfom edin foforo bi wo ho no mana midin na nkasa de midin ankasa ye nana akosita no okay nana akosita no na ye midin ankasa anto amfom na kwete se ma hotedin nam ohini bi so ma minya aye ohini bi na be frem se woto a wo mfom ena eja omo ho mi twa ni tietie ya omo ho so me ye na anto amfom na be ka ho ena eden so ena be ya anto amfom ampa so ye to aye mfom okay anko ye dim bi say scropa to pana no ka se di we di anya denti no emfa anto amfom de ede na so woto a wo mfom nana yasem tiawa yesi sebi abosomsom ye nkwase asem Asana meka sa medika achia weti fu na siri a wasiri die na wasiri menyini menye osiri ni medika achia weti fu nyina ye je osu ebru o se yesi abosomsom ye nkwaja ta na Kristofo no eka eni ye Kristo sum nso ye agimisem back to back Kristo sum nso ye agimisem adenja se wuntimi mo ngura hoodinfo fie nkosesa ne niema no wahwe oseko aje se wa chechire na boduam ena sebe yensu ye nchechire yen okay Kristofo na kasa wo mo kasa no sebe ye Kristofo no mu bi kasa te se de ase o mo nye badwen bafo die enti na me kasa so chirem nyame ne bo bibia wo wiase bosom betu nyame eye hwan ne bo bosom hwan ne bo soro ne asase ensuo hwan ne bo ensuo Nyankopon memetia me yata no konfo me kom papa dabi me kom me maame dabi ana me kom Yesu asuafo ni bi dabi Judas dabi me kom asuo na nyame bo ye no obo Bible na ka eka me ye nyina ye tibise Nyankopon sei obo niema nyina wie ya obo ensuo no wode ne sunsun kobutu nsuo ani enu die Genesis we wo ho oka so wode me ne kobutu nsuo ani enti e kire se ensuo sunsun bi ye dai ewom etim e kire se sunsun bi ye dai eti nsuom ada ne omo nkasa ne nkire omo nsore ma ne omo de hinta ada ne omo nkasa ne nkire omo nsore ma se ensuo no ya ma mo mfa nsuo ni agoro na sunsun ti nsuom ayo no modi ni nyina ada ne asore tie sika peni sika ni brenti wa munim se yenye de ne na ye nokore yenye de no enye akonfo
first no na eye akomhyefo Yes, I'm shan kom. ye na ne ye akomhyefo e de antira first no krom oti krom na bibi besi a Kristo som ne maaye no oti krom na bibi besi a eye krom wo bosom ene besi ne konfo so na walidi konfo nde konfo na kwa ahemfie na bosom na kwa ka kire wo hene ne se nana emusuboni bi ba kronim. Yes, wa shan kom. Wow, fantastic explanation. Yes, emusuboni bi ba kronim. Enti yenya ade we ni yemfansi ano kwan. Se wo hene ne ya asobrache na wanya ampa ebesi. Tini ye akomhyefo. Enti na tete no yetimi ka se ene yeto eto apeti krom. Yade bi ba krom ye yi musuo bi dia pra krom akogu kroni eja. Na se na sie ye be. What you see ni ye ja no kwan. Na mo te aso de mo nka no credit to say abosomso ye nkwase asem. Kristo som so ye nkwase asem. Back to back. Kristo som ye nkwase asem. Ena bosom ena ye nipa na de nipa na ye nsuo. Da bi na nyi. Ukuro mu nsuo nipa na ye osofo na agina ho no mo a wani mu se white na wo kasa. Ukuro mu nsuo obi na de ne nsa ye nsuo. White pa. Sunsum bɛn na nipa na de ne nsa yɛyɛ. Bia ni ho. O tire kronkron na ɛna ɔmo kasa ɛna su bosom a wani na Bible bɛn no wɔhyia na no wɔkɔtɔ aduane. Bible bɛn. Ei. Esuo ntɔ mo Bible ma ne ntete da. Anu de. Bosom bɛn na yɛde nasi wɔ nsuo atɔ ayiri afa ne de ne kɔda. Bi saada. Bosom bɛn na nsuo atɔ agu so abosom ne si hɔ emu adwidada. Nsuo ntɔ mo Bible ma so a enti se ehu. Nti abosomsom ye nkwase asem na di enti abosom hu na obeka. Wote bosom na agimi obekun. Wote bosom wo wontimi ni obi yire. Ye ni kromo ana asofo obi didi wo mo nsore ma mo yire adne de da abonten. Ni sofo ketwa yire no odi no. Mi betumi adi metia me yire. Wontimi. Obekum me. Even the girl kra wontimi. Bosom ni bekum me. Hey. Bosom ni bekum me. Wow. Bosom ni bekum me. Eti yen yesum no emra wom no kura wom. Obi nkase nyame ni wo nyame na bo soro ni asase ye pajansan ye de cheetwe di aponsan ye gunsa no. Na so wugidi se nyankopon bi wo ho. Na nyame na bo me. Nye nyame na bo me. Hwan na bo me. Nye nyame na bo nsuo. On na bo ye. Enti hwan na mini kan fa asedama no. Isa odi ma twedi ampon. Twedi ampon. Na twedi ampon na oba obeti asore. Da bi me. Nyankopon na sore na ni din de sei. Ene sori ya fa wiase nyina nyame na sori ni de sei. Asuafo 12 na nom di Yesu achi no na hwan na te asori. Hwan na te asori. Se no mudi nhyiamu. Nhyiamu no so betimi na oyire no ma ahyiamu ofi abompaye. Aye ni sa ama na ye. Ebe ye ya na enye yi. Ade na enye nya mo Bible na se ba bia baanu ana aba asa ahia no. Na de na sofo de nipa tan ba wa sori ya wo si woni nipa na wo kotu bosom. Ntuso wasi be ntinka osi asoda na afre wo fafre wo na nafre obusu apani wo yire ne omba mo bɔ mpa ye wi a mo tutu mo nkɔ mo ye nyame adwuma awi ha wasi e to offering mo to offering mo de kɔma hwan e de ya asɔre adwuma mo de ya asɔre adwuma na wo sɔfo ba no da V8 mo nsuo ba wa nyi obi apata ase ankɔsha nsuo ba bo afɔ bag nyina no ha ka ben na de offering kɔma nyankopɔn wo soro station ni wo hen ye nyina ibekwa ko ticket they take it na aba short ai ka na plane kura wo mo di wura wie mo de collection ne kɔ no sa no na ye de boaboa ye ho ti mo de boa hwan asɔre no nipa sɛ na asɔre na boa wo mo ye ya konfo tia me di wachi somo acha eye mra ya asɛde bosomfo di wachi cha obi di wachi cha eye mra ya asɛde sɛ konfo no wasifie a ɛsɛ uma wachi amefo no wabosomfo ntunya ba bi tena sa anti na yenya konfo yetimi sisi dan bebrebe no ti wo so timi pesesen ma no ema no because we di wachi som eye som de mo ye eye osom na mo ye dai mo som mo ba yenya dan ni yesisi ye mehu se gugu ho ye se be sisi foforo na me meda se mu ba ko pe eye wo mo ame no mo nam no a woti ase pa eye som ni ye som no mo som na kire wo mo sei omo ka no kura na so wo mutu mfuturo gu nipa ani na se pede okay do mutu mfuturo gu ya nipa woti ase eye sa na tie
eye saa nete abosomfie da bia de betim bia nipa ba ho da bia de betim bia nipa ba ho nti omo na hunu se yen yasom no eye no kore nti omo ti asore kore agise nipa beba omo ba ye ho be pa chew emiye ma omo bibi kakra de kokosha ase no omo nya dom na akoa obetimi asen ni wura da bra buntimi ensida akoa ntimi nsen ni wura da enti se wokọ baabi kokonya tumi kakra de ye wasore a menyo adwen se okọ ye nipa no ana bosom na na sunsum no tumi na oni nyina no wapagya de ama asa fakọ no wabodam na wiye na ade bakunti ana no ye ndai kakra bi no wapone de ama wo ti de wo ye bia wo hwew enti na asofo ni bi wo ho a wo mo sore pa omo no mu kasa enti ne wo matofom tini nyina wasa utimi ewaki ni nyina se wo hye wo kasa yie wo ti aso dem wo sofo gina ho hururi yete obonsam so yete obonsam so na odi anton so nya matem na odi oyatem wo wie ya na wafafon na wafre nana ene de me fire pa o metuja pa wada ma e kira no papa me man kura na kotu dwan na wo de asra ma me wo so ati abonsam so kodu fie na wo na ese japim na wo da dem ho na esa mo sofo no ma muti aso no de wabesere we na nkrofo ba ni manantwi a wo moto asofo no ni manantwi a wo moto eni nwan a wo moto wona wo sofo si didi anto so nya ma atem wo so anto so nya ma nekun wofa wo bi kra keke okofare ye no obi nam obi eka wo ma me do obi ka ensuo kro ya na ma me frebo oni dua na nipa ne frebo wo ma me dua na ensuo no kun no unsuru ade wo yam nhyew wo nyini se bibi ho wo nyini se bibi ho nipa wo dware nsuo onum nsuo utwa nsuo ade bi emfifire kurate wa nsuo na eba wo kaseti nsuo kaseti nyame tumi a wabo wonyi ni sesebe tumi wo bosomu ba ogidi se ofie ba ye di oye adwuma anu adwane akoto asofo se sofo mu a na abaifu hawo na ene yetena fie na osofo ni mu ono nye ne ma ehya so yesi ono da bia wo ba abaifu ene beja no kwan du na so den ya nawo ese ya mobo mo bosom no mo enti wo mo to na bosom so ye nkwase asem se wo mo hyase ensu enyansa ye nkwase akasa ye nkwase akasa what you say ye nkwase akasa enipa wu a yesi atemu wo ho mo kwa heaven sata mana asuafo ye 12 kura na eyi nyankopon bo Adam Eve kura wantimi no ma ntana soro ho na ata yi mu nyina wu ayi politicians wia ye amu manfo ne nkofo de da wa asore dan ya chi ne pulpit so mo se mu kotietia gurus na mo fi se nyame wagimi ne se nya no kre god be na enti manso god no mo tietia so we mo kwa de mo aye manso nsuo no mo kwa de mo aye takwa nani esa ni mo fro soro wa na nsuo kase ya atoma kakra ka ebira begu fom bigo mo betu galamsi enu so na hwe enso mu na se ye bi ekotieta go nsuo ekotu gala no wo so enye no kura won kotie godu bia so nyankopon wonye sebi wonye lefty nye ne nsa benkum na odididi ntu omu nyai sa kasa no omu manipa hu no kure no akom nya ade boni me se mi manifie na me hu se me yesofo a ke be hye me papa nese na no wani ji se oye konfo awurade nyankopon mi uko ba bia mu anyame ma me nkom saa me mawu mu nyina kura abosom kan oboso me se abosom ne kan obi akora nka mepe because e ma hu no kure onpe wunu ya bone onnya bibi ntie wunu ya onnya ade ai oye eye ebe ya oya no onfa ni obi o onfa ni obi no kura na me ka kire onfa ni obi wow onfa ni obi ye me che hoti ase e ma hu no kure bosom ya ade bone sese die na mabosom ye bone se wo ya ade a obeka ohunu a wonfa ahu nchewo enti wo ye bone bosom be na awura obi fi akodi na duane ohunura obi afie nkodi na duane bosom be na atu obi botom ohunura obi afie ngoto obi botom mo spiritual marriage ankrofo ne nkro abaifo ne nkrofo de bosom be na obi akodada bosom be na obi akodada ebi nsi da because wo konfo no kra wo no wo yire da ye woni ema a wo be ye kra nsan no awura abosom dem untimi nkọ ho wo babo wo kun wo yire kra wa ye no ho ade to nyame bisa konfo bia
bisa konfuo bia wow wo yire kura woda na chi yen konfuo kura ye wona yen wo yire kura woda wachi ni ye woda bi wa wo ni nhia emfa woni se de besimi asori kondo said debi ade abechi akwasida ade abechi dabone te sa akwasida wo waboso mo beso da yepa ebeyi niam a kire wo no eba wo nchen no sada na wo koyi usisim adai boso mbe na akom boso mbe na ade akom enti sa niam na o mokeka ni sa nsem no eye wudu awrada sem a emfa kom nyansa bianim nyansa bianim enti so sofu bi wo ho no mo sorry free ni yire so anu akogina pulpit praise the Lord omo office wo kura wo bo obi dogi o akore obi okore nkrofo o butu table so o ko nkrofo mapa wo butu table so o e wa so dem kwa na me ka kire wo hot wine wo mu bogumu beti tatata owi abegina abe praise the Lord praise him abodam wo mu nka no kure ja wo mu asem wo mu nka no kure yennim wo mu te se ye furugu ehye yennim wo mu papa na conflict ti ye den ehun se ni passion obenten akoma fan eniama bebre dance se bosom eye sunsun okay akom no ye kasa akom a enye se bibia na ye akom bosom na ye sunsun obowura wa wo sesa ufiri ni party biem di obi abeye bia unhu biem okay dia wo so kra be ye unhu he nti na chiame wo hu nipa wo hu no okwa na yakade wo ye ya kire wo konfo a obekọ no ho obeye adwuma wi a obesan ene waka adwuma no ho asem obi anchire ni mu obesan no waka ho asem se ene de bi ameka se bosumi ba ko ye kro bi a wo out ye bi a bosumi ba ye wo se maame ho ofe bosumi ne ko ye akonfo ne se ntina bosumi ka so ho champa o se oboa woni aduru wo mene wo pew dada nti wotu nyina nani kan akoi wodi tu pa na sumpa wo di moku koye afahwe nani achi se tu na so lipi wo mene nti niam bebre danso boso musi fomu a wani kosu nyina adane uhunu hwe o kasa sesa niam bebre danso wo ye ho niam bebre danso wo ye ho na ye hu ni se bosom ne bawie na se suman ne se kwa ase ya nso nipadua ni mu a na eya tiato de ntia se okwa bosom bia okwan ofa so a okọ okay yo bosom bi ho a okọ asunsun mu no ofiri wo mu kwa ebia onam mframam obi wo a otu bosom bia eba onam mframam bi wo a otu obi wo nso a wokọ a wodimirika na ye den ekọ enti sedi obesi obekọ no saa na ubehunu na odi free nipa no so ayede akoro e de akoye obosom bi wo a wokọ a won ha adwene okoboko ono ni suban no odaboko ye obosom bi so ono ma okọ a ebi asunsun no oye wowo nti okọ a ubehunu na bi a wawuro no odafom tim no onyam no ho ofom te se de wowo okọ no nti se de oye kọ no okọ a no wati ase obi won so abonse no wahuri okọ otuo na mframa mu no nti aka nipadua de mo mache na maso ni mu ne nipadua satam no wa bre se nye wo na wo ya no busum bia nso modu pa ti se de oso ne modu che cement sa to nyame enti na akonfo no wa study ade a akonfo no ema no omogo ntem wasedi ade akonfo ma no se wuta akodwa bo ase a eya study ade akonfo ma no omogo ntem omo ye mere ntem omo konfo bo a bo hunu no obi a wonyini nu ba bia bete no waye mere na se bosom ni modu wati ase nti da bia oba na body no ye mere enso unia no untimi nka hwe untimi nka hwe oye sunsun enye wo na wo frɛ no ono na aba untimi nkyira no wiu se wo ye wadwen se obepam na obegya okwan no okɔ obekun no okɔ esan se nyame se obeyi obi a wo na abakɔ ka che nyame se nyame yi me enti na asofo no omo ayiyi omo ho no ene kura omo hye nkomo omo atimi ka se mi matwam wode die ne twam de shempa na se no de twam de she pulpit no kura na me ka cho de she pulpit no de twam ntimi ka se me de awrade din atwam wati ase mi matwam me kasa makasa
Ni ya bwaju su ye. Say ye wie. Mimi si wungu na sofo no maami o maami ngu. Maami e. Ono ne yiri kura be wuo hu. Me na me ka kire wo. Ne sofo na ojojo esa ne yiri kura be wuo hu. Ai. Ba mo de obi be wu am. Yen obi be wu a ye hu a. Die ye be ye ho ade ye se die enye wono ane nkra be wu. Yetimi ye ho ade. Ema ne ko. Be die ye wono ane nkra be wu die. Yentimi nya ho hu because konfo nso bi wu. Sa no mutimi ka che nipa ne se ye hwe nya yi. Yen kan kire wo because ye den a ya de da wo a wo to no kura onim se ye den a wo bi wu. Nti ade na apese men kan kire se ye den a wo bi wu ansa because wo abusuafo bibire wu. Ti ri on pese wo. Mun pese wo bako. Na le nkwaye de o. Nkwaye da na abusuafo ni wo kokora na ne nkwan hye fridge. Abusuafo ni wu na ne nkwan hye fridge no. Na wa oni hye fridge. Wa ni hwe o fra. Wa ma ne kura unto obi da wo sensu. Wa di asenti owo ni de ye obi na ahyehye ama wo. Nti ne so to ho abo wo ho ban. Bigo nipa to wuo ma nipa da bia. Obi timi sama a wo maka. Obi timi sama a wo hye obi nsa se wo. Uwo be fa obi so na aba. Wasama a waba odua. Wo ye dai. Obi bekum. Ubetimi yanam se ye obi ntokwa kura o na po. Obi kura na uhwe bi. Uhwe po. Kikra. Obi betimi atutu enya wo no ope wo. Na afa ba bi ten. Yes enya ono kura na no wo hwehwe no. Nenso na wo. Enso ene na koshia. Ya sama ani wuo no ama sa ade no. Dada se sa na beba. Sa na abefa so a obekọ no. Nti ade a ye nyame na ahyehye de. Se de wa hyehye ama wo no, wa hyehye bi ama me. Enti obi antimi nsesa no. Enti enam se nyame na ahyehye sa ade ni nti. Bosom eye sunsum onwu. Enti bosom bia no se ne konfo obewu a. Na so ohunu se ebere na so a se nya ono bosom no wafom no wo ku a. Se ne konfo obewu na so ohunu se otwedi ampom ebere a wode ma me konfo die asope. Oba bia ne nsem ka no. Ema ohunu se enche mo amwo ne nchen hu se enche konfo ne beko. Nti wo hya ase ono bosom no hya ase se wo prepare no wafa nipa foforo. Okay. Nti ebi wo no ma konfo ni nyamu bo nse bosom no aka konfo ne ba. Na bon kai ye. Sa na tie. Nse me bosom aso masisisi wo ma bi mo na akọ me ba isu wo beko. Na so kọ ne ba no so sa na o ma we ni su bi. O ma usu bi. O ma usu bi ebere na so. De aka ne ye se hyase na bi atoto ne ma yi. Okay. Sa na tie. Na emom de ono bosom no a wafom na oso obekun ne de onkoka obi ansa no okun obekun no okọ ono ani pemu obefa obi onfa obi nso a onfa obi obetimi kura akọ ware abontin so ni. Wow. Yes. Wow. O menfie ho ba bia esi da bia se bia fie ho no suban a moda nadi enema a moye ne fie ho nyina ensem fata efie ho fie ho bosom ne bekọ obefiri fie ho ese bosom nyo bia na ofa no dabi bosom mfa agimi ni da dabi bosom mfa agimi ni da bosom mfa agimi ni da agimi ompel dabi na impo kra yen akonfo no kra me kra na emaja amanim kra amanim afuo yi me ho ofe kakra wo bosom kra mfa obi anu hu obi ananim ohu pa bosom no befa no abusua na sa abusua na sa neza ko no kwa ye hyenye yi ozi afi bosom to ma fa ne sa me ndai sa na tie nti bosom pade a efe hwa akonfo ma omo ho ofe ebi kala pa anya easy sa na tie yes especially man wa gba conform yes abosom fo nta pe kokofo bosom ne ta pe kokko da bi enye nokure sa kokofo ne dozo sina tuntum fo enye nokure won se yo obi wo honom a enne de ye se nku aba okay enne de nku aba na conform ma no omo bo omo we de ho kawo omo bo omo we de ho ka bi go da bi omo konipam adi ase akonfo ma ne de masa omo dabi enne de ani bi aba na wo bai ma fa ka me fa wo de ka na be fa tete no so asabrin ka nam koko obi asesa da be pi na be pi ha o na me choni nti mra eniema adane akonfo ma no bo mo redi ho ka o mo tonto ma papa fira to niema papa hye
what you say nti ni nyina ma ne akom no ayefe akom no ayefe ene wo so fo ntimi nyina wa so de mu nka say konfo wo sin ahye uhu ne sesei ye nyina de say what you say konfo be na ne sin ahye nti e na konfo no bo wo mu ka wo mu bo wo mu ka pa bosom no so mpa de fun bosom bi ampa de fun first na no mo yesa bajim brand enti saa o first ne ba bi akonfo ne hye no enku kura wonya binsra onti nku kampo no enku no wonya binsra watch papa wonya bi mo silver papa wonya bi nye ne ma fefefa basabe obi kura wa ye na adwuma o nana me pese me beda wase o die na me ntomfa me da wase na me ka se odo se obeda bosom na se obe eden akonfo no so opese o chew bibi bosom na se da de o konfo ntimi nchire o na aba bosom no abehye ne bo nti bosom na se da de o de baba bi anana me baga na mpese me to bibi be chew ede na ope na me kwa ka se me pe Rolex watch ya na ebo me ase hwe konfo aboa na nka papa na emo nka papa na nka emo Rolex watch na bi wa maji bi mboa udo bo bi enye yi nana ye hu sa kom suma ne ba obi mu a ye hu se bi wo ha na ye ade ne ye fita na ye tu shiregu no ebi wo ho nso a ye tuntum bi se moto ya na difference be ne wo sa na ma no de wo mu ni se de obo hu se ye tu shiregu no ho no ye busum fufu okay o ye busum fufu te se asuo mu ne tano mu no asuo fo no sa na dodo na ate ye wo asubrani wo ho ye wo asubrafo wo ho ye wo nsuo bu ho no ye brani bi ti se nsuo be sa eno de me mpese mebodin ba mebodin kura mebo ba ko peti se nsuo bi ti se bobo mo sa no ye asubrani ye wo asubrani wo ho bibiribi wo mo doso me mpese mebubodin na akwese mebobo akonfuo bi no ene ye wo busum fufuo ene ye wo busum brafo abusum brafo na ye ebotuntum no ati ase abrafo no a wo mo ani denden wo mo gani so hyehyehye ene ye wudi agro twentwa wo ya no obekun no wo mo de da bia wo mo nam se wo se de wo mo sitinti wo mo no wo mafade ne ye tuntum wati ase obodo so kura obebo tuntum obi wo ha bo no odi bidie aye nanim abosom ni bebrebe wo ho bebrebe wo ho ene ye wa abosom brafo ni bi nso wo kura wo mo nso mbo fufuo be che wo mo ya abrafo yes omo ya abrafo ade bi nso de besen omo nyina ya abrafo bosom obo besen bi aye brani bi bo besen bi bo ebi kura bo blue ebi bo blue ebi bo tuntum ebi bo ntwoma ntwoma de ne tete de kwabochi ya no ebi bo ntwoma omo so omo ha adwene pa omo ni so wo hye enti obia wo de obo wow bi bo besen se de wo kan ya bia wo de obo obia nso wo ni position obia wo na dwuma a wo ye yes yes na tie tia esensa no ensa fadi ehwini hwia ani hye saa na abosom ne nso akoye obia wo de wo ye wow obia wo de wo ye wow saa na tie wow na ye beka ni se eye amamre wo ho se konfo bia wo se otimi bom pese especially mema no dabi nyese amamre me at times ya na ye taye asuo akonfo no okay ya na ye at times dodo na de ya na ye taye asuo akonfo no ene ya na ye tape mpese eno kra ne du brebi na se mi se mi mpese na egumachi obi o mo ni mi bia ani mi mpese na wapa na me ya amamre na matwa so bi go ya na hyew edo ya na me bre ya na me bre pa nti wo ya amamre a esre bosom no twa wakokọ mano se bi abofo wadawroma problem bi sei untimi ntwa wuti no wabra woni reason okay ese utwa wuti no se bia wenti na utwa nso a yentum mimi tiri nwi se mimi twa me de yebosom kashire mimi twa me de yebosom kashire bi wono ma me de bosom siso okay ene mi obi kura wo hono mu a me se edu ba bi na pese me de toa so a metimi sa ade atoa so metimi enwi na ya na dose we ba kura me se atwa sa ya na dose bi go yen yiti no yen hyedan kase ye de aduru na efam nti eno aba nti empese ne de
akonfo mpanyimfo no ko obi timi nyini du baabi no wasere bosom no watwa ya no bre but o da adurom na o ba akom di a wo ye den a wo betwa say wo akom school ni dia wo betwa because ye de aduro na ye de twa tire nwi no ye de ben wo what you say unware nsuo nkan wo bedware bi ye aduro nti aduro na ye de twa tire nim na ye twa tire nwi ye de ben wo ye de hye wo den ye meja abetena wo tire nim say nguso kwa Debbie. Yes, for life be. Debbie. I said, nay, dear, dear, life for. I said, Neddy, Rasta man for adults. Better comforting media, do because it was suka be our boy. You'll be anyone it's in Gusuka, be idea doing Trinity. Confu be our Rasta be idea doing Trinity. Okay. Nana, na fence and I mean tea be the balance and who say, a fasha, me who so be or nature say. Say yi fufuo bi wo ne ho na ase de ensa titim ene ebisa ye so mu wa community mu na me nti bisa da e ba da bai e wo hot free tete say wo konfuo bi akontete compulsory by force one quantity ye wunya nimde ye quantity ye nkwatete bosom okay ye kwatete nipa okay bosom na o bande o master na o kwatete ne kura bosom hu wa ben chen o master Sidenti na kwate bosom bosom bi a wo ba bi a wa ben ne ben dada na ono o yesunsum no wo na wo be kire nde wonye wono wa ben ne ben dada na emom wo nipa no a bosom na be kan no umu oha bosom ne koda obi betimi atrai wakun pato wate mase umu oha enti yakwatete wo ben wo yakwhye wo den yakwakire wa mamere ne amane ukodwabo ase enhemfo wo ho a sade ye kyea What you say? Udu dwabo mu a sade yesi kura ye niema fa. Kosua niema. What you say? O quantity ya ase ema umu yedu. Ena afi nso titiri pa na se asuo bi aka wa oba foforo a wonkasa. Okay. Entu quantity ya ne yatete wo wi a ye bo watenase ansa ne yate asuo na no. Enye se won kasa se wonimu kasa o konfo na abosom na kan no unnim ade a ye frɛ no bosom na obosom no so o ma wo so da enti se ya mpa se wono bosom no na asifom no de a bosom bi o wa abusuamu bi aye nimu no na mpanimfo ofie to o munim se de bosom no sifom a wo sitie o munim bosom no kasa enti se ya azan ye te wano e bi a na bosom no tete no no wo nwum bi a wo sifom a opagya enti sa won se bosom no na aka opa de a bosom ni sifom a yete na no etwa se opagya ne nwum no okay obi an kire no ebi kura anwum no obepagya no kura mo a o master kura tete bosom kura won te da ebi a won nana bi ene a na o mote bosom no ne te sa anwum ti bosom ni pagya anwum na o mo si ampa ene de agya na abafie no na o mo nsa ampa se bosom no na aye de asifom no sa na yema ni nyina na me ye quantity ye wow nti wo akola won tete mu a na fade yenko ye nyina sa na ye fa mu a enso de bedu tina na so quantity yes ah me quantity ye papa me quantity ye omo me quantity ye kra kakra na nkaminya CCS e quantity ye ni ai me kodi ya me ya krom kra 2 years enyina su 2 years ena me master oba ya ho nso so kra me kodi ho buru 2 years na no mu kwa de ne de na musua ena ebi ana me kire wo no okay say ye bene okay ye bene 2 years ni nyina nsuo nkan video aduro nko na abedware saa ne ntete ai oba kra dabi won kan wi na wo da akomu a wo ba be fa yi na ne yesa wo de wo ei na ne yetena wo fie na tete wo ho enti mfie nsia ni nyina ho nkan oba dabi say ne untimi mene ade ma ni ema sai ni ema na bebiri kwa na say wo kura wo ti akura nim say mo sai ne ema me de minim na unim say enti na ubu nsa wo ne be ma te ense se wo de ye aduane mani di what you say aduro ya wudware o nka ba unware nsuo onu oba nso da so obekwa akudware nsuo so enti wo bedware aduro ba wuro ni na to agua na ise aduro wo do ho kan oba aduro bia nso odware bia nso asai sa yi se ye san ya amamre san de otum foforo ye ka wo be boka papa eni ensem wo ma ho pa tokura bodwese ni nsem wu yenwura mu kwa ewura ma ye bo agu ansa no wawura ha wunim debi
Nana akom ni mu ayede emu ayede akom ni mu ode akom ode cha sorry bebre adentia na se nokure wum hontro ni ho dabi enti konfo bi entwa ntro da batakari ni nti se no na ama na asofo nyina se o masai yo dabi ameka no me say ye wonyame som kan wo ho bere ne bi mo abafrem okay na cafes no kura de ne ye friend Bible school ni kire se ye kwakire mo tatis ani tatis na se ne ko wa betimi afa Bible akenkan ai ba Bible school ni ye kwakire mo se ansa na obehye obi hu nkom no obi ba ahyedama wakwala abaako enko bisa ne din no wontwero nko bisa no ofiri he ne ye ntwero enti wo bewura office won da hosofo ne nim ni nyina enti owura obegyina pulpit ne so tiam se amadu fie wo hefa wote ho wonso nim se nakwala na bebisa na keke obebisa re koma asofo ene ye won krofo nso a wo nso so wo ma hye da si aso dan bo sisi abetu aduro e de akopɛ hunumu enti ntitiye no a ye kan ye akonfo ntitiye na se ne ye kobie ye ni okay na ukoto aduane na nya wa hu se aduane we nye ukọ baabi na ho nya bibi apem wo ama wasan ti aduro didie ye wow aduro die ye pa wow nana ye ka bosom utimi koto bi be ka ho ana ewo ho enye se wo koto ye ka ne se ukutu okay na aya na dodo na afin se bosom a oyikutu na ye bone nye bone epokora nsuo togum na ye obosom bi wo ho a ebi a wo abosom a wo maka no ebi a wahu se sa abosom we ebe ka obosom no ho a ebeboa wa ma wuma yedu okay tie nie o sebe mpanfo si tikro nko agina entasuo nko anso nante praye nso yi ba ko ebu enti ano no ebi a oye ebi a mosi komfo na ebi a se tegare chire pa mosi nso chire bete se ebi a tegare chi tongo nso chipa nti ebi a pese unya tongo aka ope enti ubedi ka aka chire mosi no se ebi abofo tegare yekofa ne beka ho ebi anka obebo wo ya adwen chire untimi fa wope enkofa no obeko mosi ni ma o meduru bete okwem ate ase enti wo ne obosom pani ni susu hu obosom pani no so wabosom ni do so nso obebo obi a mane because omo na okofa na beka wo mo omo so ka so omo mpena mfa ho so ono nko ono antimi me kokoti wo mo so ba kokora mpena untimi nko dabi enti omo ne ti ase se ene ye ma kwan ko ne kofa ne bra ne ye ni nyina enya adwuma mu dia ukọ a na eho na mamra a eho no gwakoye ono nso so ukọ a ono a okofa na ba no ukọ a eho nso agi se wu bisa se ono obeba ono obenante ana se ope so wo mpe eho nso ukoduru eho nso ukobisa bi go ebia na suban bi atu mu no ono bosom no so ono wo nante a ekena nko obeba bekun e na ompe wo nante ompe wo nante enti ukọ na omo ye abisa na ope wa obeka ompe wa onye ohwe obeka se ko no wasa abansapan wow sa netie enti no enye se obi kotu bosom a wo mene dabi ohye na yimu kina ohye na yimu kina wati ase sa netie bosom no obi na akom no bosom no obi na akom no nsa na wo nso bekom no se wati ase enti no edu mre bi a etwa se wo hunu se sebe onante ho na niema eyehye okay nana ede ne nkomtro mo wabisa asem akomtro ye kasa akomtro ne de wono akom na kom na owie wono echirim se de odi kan se wo wie ye si wo ho ofe owie se kan ye wa akomtro ene ye wo bayikom unim za abayifuo nyina timikom abayifuo ai so mtu anadwi omu nyina timikom de enti a ye kasa bayikom no obi wo hono mo a no wokom nani okay bayi no ono wokom nani waye no ho se wo ye komfo beto onye komfo sa no no waye no so wo ye komfo obetimi ehu asem nyina kan wontimi nye sa ni pa no kom nani wokom nani oye bayifo wati ase wo the problem ne be kono ho a problem ba ko abuhu na aye double
Ono sunsum no no gye wasem na wosan ton. Ne se nka wanfa nkokra nke ye. Wanfa nkwa nke ye. Nti mo be kwa akonfo ho ya amomfa moni nto fom. Nye ba bia ne What you say? Sebe. Ye wa abusum bi wo ho a obi wo kom sa ba ekom ko ntimi modin se wo kom tegare, ntimi modin so wo kom tongo. Ono be ba beche wo bekun. Ye me che what you say? Eno omo kom akom tro no. Ebisa wo ye mfa ho. Asem a wo kan nyina mfa ho so by force gidi. O so ugidi. By force ugidi. Ni ha ye ni saa ke kansem na ni ekche konfuo kura de konfuo bi abu no ho. Konfuo bi abu no ho. Konfuo bi abu no ho. Iri ka kire wade bi se konfuo kura no onya adwuma bibia no ebesi a obehu o. Bibia no ebesi a obehu. Sunsum ni nya bowura wa. Se obeka ade so wo kura konfuo no so obekun wa gi se omo wo ho no. E na bosom ne kono mbeka cho se masa hwe na bosom no nani abre onya wo bekun enye sa ade a wo de omo anka wo di jimi sa po no wakun ai No watu ana no na akro wo di jimi sa po no wakun because de ekoso wo wachi ni wunim ono so obeka omo nka nkire wo yes okra 132 chiami ni yo betima ko manu atum mo wow opra oboni a onka da opra oboni a enti achiamefo bosomfo yemfo omu ni agoro okay yemfo omu ni agoro so what you say the PS so we say wo mbeye bibia no kure kwanso de omu deserve no fama wo okay obi di niam abeche akonfo no bebre taye saade no yaye obi adwuma ayeye no me ye nkofo adwuma a wo nkofo beche me niam pa konfo bi ho a waje niam no de akogu ne de omo kakra o machia me ne hwi maame so obi bre wo mo bag mienu a o chia me ne bosomfo no ma wo mo bag baako omo mfantwo manum no omo nsusu nche obi bre wo mo bag mienu a o chia me obosomfo mo bag baako samana no obi beto abeche wo konfo na chemu mu bi okay enyim wo dem ono yesa wo no nam omo di ya wo mu okay obosom kura ba na omo twetwe wo mo omo nso men wada bia abosom ni bepira wo omo men wada bia abosom ni bepira wo obosom betimi afase kan abosom brafo yi omo ni so wo hye obetimi afase kan o pe ade na mo mfama na e bia na mo konfo ndi ode ye wakyea minti bosom ne to se kan na obetwe ne ho na akopira wo bi bosom ne koda ya konfo na so hwe nipa no e kameda so asema beda so nti woni konfo na ma no treat woni wakyea mefo na ma no treat ni yi ye obosom ade wo ho ene ye konfo so ade wo ho bosom ade de ontimi ne obi anche ba konfo ade konfo no kura obekọ ho amrada ho ontimi mpoji se waka okay aji se waka what you say me mo si ye adwuma wie discussion ni bottom si ni frugu ehye no discussion ni bottom si na me ko yi ska na me ko baabi na me ko agoro baabi na me fu e wo fom me so mi diska bia o me ho e na me kyen america se mo sisi ka bi ehye ni bottom no wunim na awdo nsaka so won de waka na me se masa me yi ba me de behyem na me yi ska no na me de to fu me yi 2 million maame me do nyankopon se nwa nyina me twa bi ai watchi me be 5 days na mintimi no munsuo mintimi nidi sika na wi ya ba de behyem no nyankopon me master oba ya konfo na je me omo ne sre bosom ne sre bosom ne saa chi me nwan chi me nkokọ this time free wo se me de me peyi ya man kan kire no enya me dia me yi a ona aye na dwuma no waje na seda enya me sika owie ye no oje na aseda no so woko no de kakra to wo se me konfo ne mache amefo o momfa we nche to ono ne de na esemu ne de mini ho kwan se mefa ono ne ba no opa bibi a ena ebi a opa bese a ena obeyi bia ebesi ni ho de a momfa bi ntom nye mo beti mini ho kwan se sa nete nana we de tiewa we na bebom ti na mebo we ni taw ni ye de kasa na ba wie ye me fa nse ma ba wo honom ebia ye dani dua bia na asesei
betokosua no wo de ehye da first scan beto wo me sa de scan be ma eno eye no kra na azan enye no kra ya azan first scan beto ho mesa de ama da bi ya azan ye bebe no so ekire nana ye de ka se be awie ye no nana abosom sai na akom wo ma abosom dooso na me no eya na me mpese me de ma abosom nyina betu dua me yeta no komfo okay me bosom din na da me so bibia me bosom din na da me so fu me de ko school di ye bibia me yeta no komfo nti me bosom no so ne kan me kane asa na abosom mo kan wo nyina eba me yeta no komfo nye me san komasuo foforo kan ho a me mpese wo mo me de wo mo di betu dua me yetongo komfo me san kom tegare me kom mosi abosom ne dooso okay abosom ne dooso okay nana se me fan say ye nyane nti ye se bia me nua bi me hu nipa bi akoma fa no ahyase na oba wo hono ma obetima beje ntiti ana wo de wonye sanko ye ni nyina ho adwuma na nipa no wo ba enye me ho no wo ba bosom no ho no wo ba okay nti obi a o te se bia wo ba ye hwe bosom a waka no ne ya frɛ me bosom pani no tano no e de ato nanim se asem se na obi di aba obeje wo obeka onye wo obeka obeje wo amamre wo ho a obeye ansa na ye de wato adurum okay ye se wo fiti preko pese bosom aka wona da bi oba bosom ne kan wa o ye right se wo ba na wo behwem ni hu se ampa se bosom kan na aka onye dam enye jimi obu adam na aka ba no onim bibiri ba abodam bibiri abodam bibiri edam wow ye hwe na se yakom kan a ye na se yakom kan a na amamre kwan so de bosom no beka kire se yenye ne yemfa wonto adurum no ne ya ne yedi wato adurum kama okay se ni nyina wo na abekyerekye kwan no bosom ne kira na wo so de amani pakro no se wo kire wi a okọ acheamefo no beka de ebosom ne kan ye nyina na afi wo nso no wabusuafo ya to ama wo mo na ombekọ akọboa wo ho aba wo makọboa wo ho aba na wo do aba nti saa ne ye je wotena abosomfia okay ne ye do wato adurum eno sa wo na amema na aduane ne bibia wo na abehwe no saa sanye ize eno sa wo ba otua bibi eze otua school fees otua bibi uska enye okonfo no nye wona age ebosom no na age okay nse ye aduru de bedware nyina ye bosom no na be kire okay ye bebie na ni ye beso na sum ni nyina abosom na be kire nti ukonfo ndie wo part ye se bosom na kire ne ma na wie na wo de be manipa na asa nti obetua bibi beta ya na enye hu bibi hu bia okay nana obi ba o se ebi a me ba no 2 years me ba no 1 year mba ni 6 months ana say wo se bia 6 years 2 years 3 years compound ebe jina mo abusuafo no so mo ne mo ahoɔden na ne bosom na waka ho okay se medika aka se ye ntete bosom ye tete konfo nti se konfo ne sebe wonimu nyansa de a wo beche wa akom nim unim nyansa de aba kontem sa na tie ese nyansa ni nim de nyina ka ho nyeso obia na wo welcome okay sa na tie na sa me ba wo ho a mo abe na abetimi de abo ame wadawroma yen ya so ye ha de a yenye bi wa ha ya azan e kan azan loto yenye bi wa ha na so loto ya azan se machine wo ho a eyi be me yen ya me busum bi yen ni sa machine ni bi etimi nim hey na be ku bi o na yese na bombu kwa na netro ni ba e o be no credit o ka wo nya yi ana bi sa camera man se mboa o ka no kra ho nya yi me ha busum bi ani ha o ye loto forecasters wa ho ni machine bi wa ha ye ni bi wa ye nya bi de bi a ye de be ka ho be si a ye ni machine ni de ye nye loto ho adwuma wa ha okay ye nya fiska bejiska wa ha gari mu ni bi wa dabi na ne eda nka me de eda bi a me twinsuo se me twinsuo gu mu ani netu na me de nka tank pa na me pe na nsuo nsa mama fire service abi bu bi egu so mo ne mo nsuo ka na so na etu a menya bi wa ha menya fiska bejiska bi wa ha ye de ye ha ye penchi ato okay obi nkrata asem na kwantu sem wadwuma sem ma me fa we metwam e mema na o mabo adabirijo no hwe aduro wo nwuram o aduro wo nwuram eti mema na mo abo adabirijo no ba bia meti nyina mema aduro nko a ene sisi ye twa ye ho ahia me sese cameraman betimi anka me twi a kire no na me gidi so betimi twimi bi ne enko me gidi so betimi
aduro we ya ewo mi isuo ya no bebrebe aduro ya ewo mi isuo ya no bebrebe obi a ohwe bi oye konfo bia na se obi a onimo aduro bia nim se aduro we sei we ne yefre no 20 ni no aha 20 ni no nie kana ma akwati nyina wa ha we nyina ye nuro wow we ene yefre no 20 ni no wow ni hini no wo fom ho tiano no utu ye tu ni hini no 20 ni na wa haba ni nyina ye wa body abo 20 ni na ye dey ye ntena se na menchire wo agrona ye dey uta we dey ye de bo ba kum no ma be nwotwe emema na omabo adabirijo no omo be ma nya adwuma okwa 2 minutes ya no wada no ni huni mu se wo ba da wo nchen ko ade a wo be ma na sese gina so 24/7 kire bensen ukọba ko enyo na wo toa so sa nete ti ye keka bom ye mfa ba ko pe no okay ye keka bom enye se 20 ni no eye dua bi a enye se be ma nko na ye adwuma ho etoa entini okay etoa entini 20 ni etoa entini nti obi a ne nsam abu obi a ne nam abu a wo si ya entoa enye ye momfa ne mra ene na nyense huhum de nkwa na we tabi momfa ne mra ye de na ha we ye de ni hini na ehye fom ni hini no otimi wai hu sei okay o wai hu se na bena mo o wai hu na duafia bi hyemfimfi duafia na hyemfimfi ye wo de de wo hu no ye yam e de aduro bi tum ene ye de sra nipa no ba bia abu no ya kire wie no ene na ha na ene ma ne toa wow ne yasan no abi e de nuo foforo bi aka no wo nom konim enti de toa no ekuro bi ewom bia no na ekum no enti obi a wapira amode nananti a wanya accident momfa na mra wow obi o wadwene mu haw obi o ndo o se pressure na say papa bi frɛ me minim say pressure o mo fidie na ya na e wo so say yam say da bi timi twam 300 nim le agi say bia nurse for do because my bi ka kire me say o mo say pressure atra 200 o say atra 200 o say o say atra 280 o say me doctor say 400 nyina wo e na me say ne de wan we pa dia you ready jamo because entenase ma pressure na enuo monti ase say enuane na ye di na de sa yare ne bran yo okay because ne first ni e ntosi bi ofie ene ye fuom ni ye frɛ na agrema mo adwo dede ene ye mpe ye nyino obi apɛ ntosi akese eno so ye de aduro ne dua ye fe ye de aduro ne dua ene Ghana fo aya sa de na ya bewura nipam ene oba kora no fuso a Ose se minim se onye de o se yo eno no dis wokọ emi yesan de nuo eti nufo na esese eye moto na gina ho se bedem won nante kura enwoso ni eti ya se o mumpe ye de ya ayira wa tawe mumpe so se ne de ago na eda nanu mu a obesi se won pe o pe na akata na ni tia na hwene okuni wo ela enye nkwana na eto no nso no se nom dom ti ahye wo nti ni nyina ye niam bia enuo no na enuo ni kuyen enti hama anyway aduro we yete ne hade ya ade ma wa me se me ha minsuo ya no enuo nkoa na aduro bia nso so ba bia yete nyina hwe nyame no obo ade ahyiran we nyina ye nyenyaw we ampa nyenya enne wo ho bebrebe ekobedwa mu a nyenya ne wo ho e wo ha bebrebe nyenya so wo enti enuo na twa ye ho ayedai ahia nyenya kuro ye obi a wanya white bema a wanya gonorrhea oba ne white ya suntu da ye wade a ye de ka ho ebetu awurade nyankopon me sei oba unim se oba utimi punu wase sesei ye de aduro wo de aduro punu wase yade bia wom te se white ne saa niema no etu ai ye punu yase ai ye punu yase aduro no ye se me pesa anu ni nyina ma wa wonnoa na wo de ntoma akuru wo ho na watena so okay na hit no ti se oba wo ne esetena nso so na hit ne bo wow eni ejai wa de ne echen kokko ebe chi sa ate no echen kokko da ose ase ya
no bi kwabrane ni titimi di bom aha eno na ya omo de jeje cars na omo man panyimfo no mfie sika no emo bra so okọ ho no wakamu ontimi ntwe no ho no wapie aye se etwan aman wo hyem so ohun enti enuo de otu wono mu a yenum yenu eboa na wo maame wo kọ wakurase a wo maame no wo papa tena 50 years 70 years omo da so te wo papa nka ne yire ne ba ho asem da dabi woda so di ma ne ye ne de ye de wo kọ ba ma be 20 na free baba and so still ade ne da so te wo maame frafuo mu ba na eba bia wote ehahama eba fie eba ye no ho aduru yenso ye de ye nya hwe no anso o mutuo tete ne yawu be ma ibie so ase furuban okọ ba ko anu odwane yesiesie ye ho ni ye ninyi mema no se wote ase obi a pressure stroke pa wo so onu de stroke hano wadwojo ne fa adwojo mesese na no achi akora na ema nsu e betene wow idonyame obenante na nya aduro age wa ma eye ntini ni bi na mu asisi mogya ni nya kwan nya dai okay enko hwese ni pa oto okora na se woda wo nan so ana wotena wo nan so se na se mogya ni ntimi ni afusane ana onan ya yetititi yes ananse nso to etan aban ho onye posi yes ananse eye ntini no mogya ni nya kwan enko se de sese ekọ okay ntini ni mo sisi wow so ati ase enti mema na mo aba adabirijo ne ho hia mi o amanfo chenkrofo yirenum wani tuya kete bide me say adwene nkwan a wo yira dikan aye no obi abedi ne de awia kọ neza asia ne ne de ma obi abedi ne de awia kọ ene ene oti wo odidi nyina kakra na wo yira ba hukuma mu oyentemu na akwaso ye de enche ne wo ba so ohun ya ha adwene areho wa ba akọ homa na obi di gwa esi da bia nti monye nuro na ba ma ni nyina so se ekire ben abo adwuma wati ase udi si a chijijiri enya fude ni budi si a na chijiri udi si a ma ne ntwe ne to wati ase na wo bokwan on bokwan ba ma de bokwan ba bi e kwan na no yese nyankopon se wo bokwan to ba bi e kwan ni bokwan to ba bi e kwan ni mu betima bokwan to ni shirebe wa ha na ye abefunum nti ba ma de oto wa bokwan mobu fa se kan nwa na nka oto wa bokwan pa meme to 20 mitimi gugu na me we nuo na me hye na me no ma de because minimu da e bia sebe be ma de wani mgu ase beba so what you see nti ni pa to wa nka se na chena na me ya me hunu ya hunu oni si wo ebe to wa ya hunu oni si wo de mo ozin da bia obehia ni bia fa si ani kikau boot for boot ahwe ya da bi na nkoye ase peking kra anya no na ya ni mgu ase no se ni go okọ na afre no amfa bi mu ase wa amfa enti mutu wa munye muhungu wa wo yare adwini mu hawo minim obi de wo ka na wo se wontua enipa no fa ne bra na ye wedre no ye mfa mpane ne niema mu ne widiem ye nsra ne mako ba bi owo bia wo se wo be fasika na wo de wo mfa ni ye hwe ade ni ye nto nchi ameme ha me penchi atuo papa oba bi no wahwe no a wo se nye wo class no minima bi opese ogina class 5 ana class 3 a brane ye fa ni nyina ne position se won ho ye fe no omu biem onfa wo nye hwe brane wajija sa eno so ho wanya ho aduro dia nka se oba na ebu nkwase asebi ono so hwe redi ekura no hwe tu ekura no na na dey o ma grogro ne ho sa kokko da ho na wo kọwe besi wo be besi ama ase Debi enti ye hunu sa ne sipi ne sita ba bia wo bia mpanfo se aboa pete wo se adidi kwan wo enwa ba bia obekọ akodidi no wabeda se wo abrochire se wo he Nigeria enfa ba bia obefre mi bia ye adwuma ma ne yeyi okay me so maso ye ha ade a ehia wa ha ye wo frɛ me a wo nka wasem okay ye abisa okay woti wi ase a ye abisa ne hunu de ekoso wo onim ne hunu de ekoso wo wachi okay ne hunu de ekoso ye abisa na obuhu se abrabo na ekosei ma de o ye atochi me de na de baaye me yira o munemu na me de na ekoso wa fa machi me hu aka kirewo abisa no masa obi afa o yire no mi do nyame se me ka kirewo me mfa nsie no wo de adu abegu aduane makum ka kirewo se bema oba no obema no ho kwan ahwe ne fon so woni bema bi di nkomo esi
Sida. Oh. Sesa ande na ugwa ware. Me mu awade oba no nso so onya be ma ne hokoye ndawudi agro obekun. Ne manye. An obekun ode adu obegugu aduane ma mu wodi ewu. O yare a. An obekun nti bo ho ban. Oba wotete wo ha wadwene bibiri ba agya ano be ma wotete wo ha wadwene bibiri ba agya ano. Entena lumba kan e wante. Aha. Entena fa akonyi ani mbuase enkuru dooso. Aha. Wa ware nso a emfa wukunu achi. Wukunu hia aduru a penuro ma no. No ntimi nwoso. Obo wa na woto ne woso saa nyefo de na woda wodi ti sesibire. Aha. So won enti ni nyina ne ye de mo kwa ano no open na nto amfom number. My number ni 0256 91 8212 0256 91 8212 0592 82 27 97 0592 822 797 Baby a wo bia banfo se adidi kwan wa minim we ka eda wo so minim wo ha wo minim yare ya yare odi hye no me so wa boda mama mo che ni kura mo mfa ne mra na na nto amfom behye no ye to ayem fom na wa kira kwan no wa kira kwan ne me wo sahwini Kumasi Asante Mampon kwa so kona kura e frɛ no kona sahwini so me wonza awro ankodum baby bia wo bia fa me number ne frɛ me untimi ma abisa na apese ye be ma ye be ya ma wo yare ya ye abisa na aduro na apese ye de brewa ese fatase ye brewa aduro wo ha ne kotonu ye de aduro bebrew wo abrochira ye be send de ama ne DHL nti sisi a na wonsa aka nti baby a wo bia fa me number ne frɛ number ni mienu nyina ye WhatsApp number ni mienu nyina ye WhatsApp ye obefrɛ me wo so bia benya me nyame nka obi bia na wo nsa wo ho yade na wo yire mo kɔ moyire moko sa osisi yare ma osisi nyina so chirebe no atimi abo adwuma ma yira atwene to ase e won pa abusia nana anto amfom ene ne bebo nkomo no ase wo ha wo dadwen kwada na ne sei ade na wasu wa chine me adwen hu sika nyina edi nana anto amfom se fa bra na ne meto nchia woni ne to nchia wie no anhu na abohu obi ene obeka se ne nto nchia obeka che o se bra wo ye wie ano ababra nso ye de o se ne nto nchia e woni amobeye no ho nye obi nsi trodo Matwa. Most for the Niger and Jim Edden Yam Nana Ebebo Nkomo. Make sure to subscribe it. While like video na do adwen channel to comment section of fair. Afi no share video am na drado for any jam for nyina because ebia wan hia mo a unua bi ote baabi e suti ni so twa you san say obi di ni tikan ye adwananka ma ye fa asikan nwananka toche na na nto amfom na me so toche na okoda na wo ha wo dadwen ni nyina eto betwa Obidum bi yebeda ase bebre yebese share bi abusia yakram